Ufa baby Atia Nframa agintre ha na Atia Nframa efiri mu fie no e ba ne sen e no be pii fie Atia Nframa no eye me na Kwagyei na Kwagyei Atia Nframa ya e ma Atia Nframa ne be pray Bredi no enti nkranza de meka se baby Atia Nframa ti firi eye Bredi number 1 o ma me no papa omo ya konfo ande e pa cho dabi omo nya konfo enti sise na abosom sen na wo abosom ne de ma me edoso mentimi mu bodin mikita Atia Nframa mikita su aboso mikita fiafakria mikita su ofri na mikita tonwu na mikita gadawu e baaye no abusua andwenda so mo bepai fise na nipa no me na ekomeye me na okomeye na okom 110 years so wuye na emfa konfo biada ebe start ne de na me ye school chaplain nti e start say di nti na me de hyenkom nti e tre no ma abosom ne ankasa beda ne ho adi kire me babo ne din kire me se wo ye ta akwabna na ofrimi ma me mabusuam wo nkranza pinihi ho a o machi ye Kwagyei kromfo a o mo firi Bredi afinhyapa ye ma munyina afinhyapa baby abefa bia esi Atia Nframa obi so kotu Atia Nframa obi se wa yesei nene Atia Nframa fie ankasa ene yaba baby etu Atia Nframa dodo na ho anom kotu no ye bedi nkomo yenwie no na Atia Nframa ho asam de yate bebre ewo eye maame a wote ne nsa nifa so ano na se obi kotu a ewa amamra wo ye so ye konfo ewa amamra wo ye ena se me amenya konfo ye se me ka se me kotu na mene na nante a mamamre no ene konfo de no ebeye the same ana ye mame wo enchen de ebetwe pri no na waboni din se na afi no wo ba ne nti no na ye de enkomo twetwe no etumi e de ahyehye so je wadwo nkire efego famaye Atia Nframa abakwasam ene ye twe pri ni fie a wo firi mu ye bedi ho nkomo nana akwaba yem me pa cho ye frozen me pa cho ye frame konfo afia me pa cho na dodo na di nimu ta akwabna komfobaa me pa cho hina ofri me pa cho me firi nkranza pinihi awona wodi djuma me pa cho gatiase uba akomu wanya fi bese e ba akomu e bro be 14 years me de mani bua 14 years e bro uba akomu me pa cho wako school haka me akọ school du SS3 ni mu ana akomne e de faame e wale me o me nkra bre mu nti esie me maame mu esie o maame mu esie o mu ti saata ma me be hwere wasi a omo hu ye no na age nsem awie no mo ye ho hwe a na enye yi bi o maame no papa omo ya konfo ana me pa cho dabi omo nya konfo me pa cho dabi na ebe fa o ewo fie eye me maame mu efie bosom kese the friend say ta akwabno anu na edi kan me pa cho nzi se na abosom sen na wo abosom ne de maame edoso mentimi mu bodin mikita Atia Nframa mikita su aboso mikita fiafakria mikita su ofri na mikita tonwu na mikita gadawu ne de nyame ankasa na mikita ye me babema na ekita aw babema no so nyam fi bese ono afa na okonfiensia 6 years eno okita gadawu gadawu matindidi eye ne sa suma ya blafo mutirimo odin no sa na me hu no me pa chan ono so ye suma blafo a odi ne djuma gidigidi pa okay ene ibedi nkomo me pa so mate wo ye komfobaa akọ school kakra na afawo ene abusua ye so mo kopa ya na manyi e baaye no abusua andwenda so mo bepai fise na nipa no me na ekomeye me na okomeye no okom 110 years so wuye na emfa konfo biada na abusua no kra nim se bosom ne ni ho fise ka me no me na kra na mete ne nchen ka se bosom no o ma wia no ansa na bosom na ankasa kwa kire ba bia wosi nti abusua na ma obi atirim se obepa ye fremi so fise na ye omo wanwa e ba wo so na ye wo se e ba me so na start no me tirinwi no na metimi twa mane ko form free se na me ko school
nti metwa ma ne kɔ fam na ahyase na mpompo bobom sina menim se bia ya we nti ma me begyae twa na metwa kɔ fam no fredi anim ane ma fredi akire nti me behu se metinri ni twa mpese ɛna meti wo se nso a mehu se bosom ne ba me nkyɛn ɛne me bekasa be me ka kyerɛ obi a ngindi nti eba start ne de na me ye school chaplain nti e start se di nti na me de hyenkom nti akire no ma bosom ne ankasa beda ne ho adi kyerɛ me babo ne din kyerɛ me se wo ye ta akwabna na ofrimi maame mabusuam nti sa won kranza pinihi ho a o machi eye Kwagyei kromfo a o mo firi Bredi nti baby abosom na ankasa wode eye nkranza pinihi na me nanam a o mo kita abosom no o mo nso ye Bredi fo ba wo so na udi hyenkom ne ade wo school mu uhu ni se nyankopon na ebia opeso fa wo so e de ya ade ana se ba me so ne de na menim se ebia ya di ya nyame e de ama me na menim se yenkom hye fi se na ya asori dem na e hya ase ye sa e start asori dem e na e start school mu so mra ye worship no na e start ye sa ti na menim se ya di ya na se nkom hya nyankopon fa me so ahye yeso bia nanan be fa ne bia no enimade eye no kresa entesa se mehu obi a wakọ school awia boni degree awia ote office sumai timi kwaka no nti enye se sumai kan wa wonimade me a mete se sumai aka me mfa ho se manwie school enso e ba se medin ne bibia wo de ma me ameti makan nti enye se sumai kan wa no wabon so obi wo ho a mo tie timi fa ne kwotena nwuram onko school da be ba se ade ni ma wonim okay ya te honase sisi wo ye konfo a obia sisi emfasa ahwefo eyeden ehwo wo hyase no ohaw obubu ase be na wo femi oh ya dwuma ide enafom se nananom fa wo se be ya dwuma we na dom ani nyina ya se dom ani sa ne oso ntakrache nti dom ani nyina di wachi titiri wo fiefo be ko atia wo sanso na abonten sofo mo wani be ko atia wo firi se adwuma na wabefa aton ho so no eye dom adwuma ena se wo ba bosom ne ba fie no so obi wani a wo dwen se bosom ne ba fie a tumi no wotimi ne ntenanto tumi ne be bele na se to obeko atia wo titiri wo ne se wo kwantete ya kwadwe ntete ya wo be fama be wantimi a wan kantiri ma wo begyae wo de saade ya nso si wani so se wo gyae a e ba sa suman ne so be se nti wo kwa akomtete e kwantete for how many years e di kan no me ko me nana mu nsam eye me nana Kwagyei na nkasa mu di afrim nti me ko eye nana Kofi eye nana ankoma Kwagyei eye nana Bright me ko ne nsam kodware aduro no nya ntete me ko twa Bredi be 8 months 8 months na ansa no mo ba be so abosom foforo a wo pinihi ye frɛ ne be ma ansa no no so kyerɛ me ba bi ye wɔ kwabere ye frɛ won kranza kuma ɛno so me kwantete ye Kwagyei ntete ye me koda mu mfie nan busumi nsia tie kakakranka me nya mfie num nti ɛno ne akomtete ya ɛno ne ye akomu ntete ye no obi wɔ hɔ asɛm oti aka wodi a ɛno ne gyina obi wɔ hɔ a mode ne kɔ nwura mu a na mo bɛbɔ na tenase be suman ne ba bɛyɛ no ade huhum mu de obɛyɛ na se ye de obi ba na se suman ne maaya na se bia ye yare putukura ye se huhu adura wo de bɛma no ansa na suman na ba ɛno nti na me ye kɔ Kwagyei ntete ye no okay na se obi wɔ hɔ na wan kwantete mota na bɛfa na kɔ mfa se bia 15 years afina mo de mo ade na ba bɛbɔ na tenase ɛhɔ no mo kyerɛ no nduro wɔ hɔ ana medase me master wɔtete makom eye ne ba eye na na akua free ono moti anefa no osa kom te gare enti omode ne konwuram mfidodo bibia ne hwa ye master no obisa na wonim ono ne sa no onje ntete ye wo obisa ye de ne konwuram moti ane de ne ko bibia wo kire no ebia wo kra wo tifi a wo je ntete no wonya sa ntete no enti moti ana woni enti a omode nipa ne konwuram ebi wo ho omokokire ne nuro no bi wo nso a na suman na nkasa na abefa na wo kwakire ne suman no na ni so enti wo maye sen na suman afa wo me maye miensa
panyin no na suman wo ne so mienu na aka ne suman ne omo mienu na aka ne de mitimi kɔ baabi firi sɛ me ma no me kɔgye omo ya abosom ma me ankasa me bosom ya wa abosom ma wo ho me bosom ta no no ompɛ mogyasɛm ompɛ sɛ awo obɛwo na tantan ade no ompɛ ɛyɛ ta akwabena no enti ɛyɛ maase ɛyɛ na kɔ akukudom no ɔno kɔsrɛ na ɔde maame sɛ na yɛ kɔma yɛ de ma na ɛkɔm nti obɛsrɛ ama manya bi nti me wo me ensa no amama ntimi ya wo biem nti me kita ma me ensa okay so betimi akase bia wonyine bia wo fie nkwanim bia ba awa betimi awo da bi sese de suma ne mpema me wo biem me ensa na suma ne mpema wo biem yemra yasam so wo fa bebia Atia Nframa agintre ha ɛwɔ Ghana a bruchefo kra so ayeden atinedi na Atia Nframa efiri mu fie no eba ne sen eno bepi fie Atia Nframa no eye me na Kwagyei ena Kwagyei Atia Nframa ya ema Atia Nframa ne be pray Bredi no eye me na Kwagyei na Kwagyei enti nkranza de meka se baby a Atia Nframa tifiri eye Bredi number 1 yo number 1 yo number 2 me pa shan Bredi ne ye number 1 ene ye number 2 enti Bredi number 1 ena Atia Nframa ne tifiri ansa na akoduodu ho nti eye nkranza Bredi ena Atia Nframa ne tifiri ewo ba bia me na ne Kwagyei a odi free ye de na emom konkranza de a nipa wodi kan Kwagyei Atia Nframa ye me na Kwagyei na Kwagyei Atia Nframa ba nkranza okay enti ye betimi akase wona nano ena chichiri Bredi me pa chan me na ankasa na chichiri Bredi okoba bia na me na Kwagyei ti a na otipinihi ba bia me bosom tano ne wo no be won say abosom no mo na o mo do so no mo na so na yesa wo chichiri ukuro enya bosom nyina na yetimi de ne tena kuro emfimfini anase kulom enti bosom bi wo ho pese wankasa wo kwachichiri ne kuro no amakuro na tele ana me na nso abosom na wo kura wo na nye Atia Nframa nko a na wo kura wo abosom ne do so ebi ni kofi abaafo ene tegale okula klamo abosom ne do so mitimi mu bodin enti e ba asa na ma ne de Atia Nframa ene abosom ne nyina kwachichiri wo Bredi okoye na obi anto me na ankasa na kwachichiri kuro na ene Bredi ababe Bredi kuro okay ayefo ehwe ate ho na se obi wo ho na sisi krum a anase Ghana ha no se no obi a se okum Atia Nframa obi wo se okum Atia Nframa Atia Nframa ban obo bi so ye enema ben e kire se we ye Atia Nframa ana aba Atia Nframa ne ban no oye bosom bi a ne ho ahomete ena oye bosom bi nso a obani pa so obeka sanya nipa no nipa na nkasa na ne wo kasa nti se waka asam no wa musa ya bosom a wote wa asam ni besi ena opensa oye suma bi a opensa ono mudot obebese nso ena nano nso eya osan ye obi a openipa asam saa na Atia Nframa ni sune ne ban etie edidi atam twasiri ni ade no ende eye ade a ye suman no ne ban okay yenhwe obi obitu Atia Nframa oye konfo a amamre amanie be ne sese nipa ne ye ansa na obitumi abitu Atia Nframa na afimu na ase oh ansa na obi beba abetu Atia Nframa no sebi mpreduasa mentimi ngina ha enkasa efataku ana asesempoa efabra oba ewa amane ye ene amamre a obeye ansa na omobeye amamre na bi wo ho adwira mo kofre bosom panyin no ebisa ne se suman no mutuma wa ebeye ye obi wo ho obeji suman na kono suman na sade ankasa omobe kire nse onkoye no okwa wonkoye na mpashe we de mentwa wa no bosom panyin no Atia Nframa na ase bosom ta kwa pa show ansa na obekọ Bredi no omo wo kramo wo ho kramo no no omo frɛ ede ye abisa enti no no omo de be ye abisa ede amawo sa nipa no na omo bisa se nipa a wo beji suman na kono obetimi ni suman na nante de enti ye hwanu mom na suman ni yitum se obetimi ne na nante afi na omo no obetena ase a kire suman no amamre obetimi a na waje de kɔ ontimi nso a obehyew enti se ebia obi komfobi oho onye na dwe se obitu Atia Nframa otimi koka no e ma ne ba bitu e pa chan e kwan be Atia Nframa timi ware nipa bebre
me ametie me ba meka se galawu kuta no Atia Nframa betima akoka no so ope no ko ade wotimi ka no se okokonfo bi afahya ase na so mo ogura obehu so obi gina baabi wotimi hu se sumai pushi no obekoma bia na ye Atia Nframa ebi won so na ye sumai foforo se ne obi wo ha sumai ni ne fie be sumai ni hu ne ho ye ne fe ebia nso ana oma na busuafo aton no ama no na sumai no ho ye ne mobo no akoka no nti Atia Nframa de etimi ka obi agura ase baabi wotimi ka nipa enti so kan osa na se oba Bredi ebetu no ana me pa cho okan osa na wobekọ eye Bredi ho na wakobo me na mama ne enti wokobo mama ne a omo be bisa se suma ne wo be nante a ebia na ye kwan bi so na enye nante a ware na wo be ware ebia na ye haw bi na ebeto a wo twitwa agye enti so omo bisa mu na se suma no eya ware na wo be ware odi a omo be kire wo ho amamre ne amane na waye na wo pesuma na waje ena ye mfamra ye ne a ye nye nananom enya akonfo ne bia ye pese ye ne nante keke di yenso ko ho na ye pese ye ne nante ye wa mamle sese ye ya na e pa cho se unkotu na wo se Atia Nframa wo ne be nante waduma wo ye wo mo ho ban ma wa eno so ko ho ye wa mamle o mo be kire wo se waduma wo ye wo pese ekoso a o mo be kire wo ho amane ye bia na Atia Nframa ne mom abọ wo ho ban nya sabi omo pe Atia Nframa atu ne nko a na Atia Nframa ye omadwuma ena sofo bi wo ho se mepese metu ne de ne koya asori ne nyina akwanya wo ho so betima kwagye Atia Nframa nya Atia Nframa nso nko a gale so ka ho a omutu gale nso ka ho ti wo betima kwagye Atia Nframa on pe Atia Nframa on betima tuti gale so de amam na so de akwadi udwuma bi e sefata bia yenhwe se mode Atia Nframa ama sofo na sofo ko gina asori dem saka sabosonso manya o wa mamre se so obeye fa ho saasem na o kan ye no ho ana because of say we use Atia Nframa wa asori dem sabi mpreduasa ya say ontomago obi antomago ye na de ena sabi mpreduasa Atia Nframa okita ye no onya bosom keto asa obetimi di na numa twitwi fom na wo wie a wonya ate na wafa na gro no ho na wo wie a wagya na si baabi saa kwa on sa asofofo na aba ne de enam se opese obi ya gini dinti no obetimi akakasa bia ma obi ahu se ne som na wo som no eye turodo se som no onam kwantene ne so be so obeyi nanim se ye nananom som de ye oyi nanim onim se enne obi akasati abosomsom ye nananom som be enye sanso na som ne tie onim so oyi nanim abia wonya dom na obi anso wo kwanya ma me ofa so ane nsa kona no enti so kasati abosom na e wa amane ye so obeye ma no enti ebi mu ba sa be ya sa amamre because most of them na abosomsom nyu ba oboba ho so amode ma wo mo ebi mu ba se abosom ne de e wo ho muanti nipa nti na abosom wo ho nipa nti eye nipa nti na abosom wo ho sabi mpreduase a obi ani ho a obeso kane a ode be hye mpeduase odi sisoro na ahre ama amansan nyina hu ti saa na abosom ne nso e kanwa wonfa nkwahye mpeduase eyesa wode boa nkofo na nkofo nso hu sa abosom no mo ba sa mo beboa nipa enye se ye nti no mo ba ye nti ade nti na ne asofo ne mfa ensi o ma enhre me ye hu se Atia Nframa nye bosom se bi o kunipa o ya o saya de na me di kan ka se obi a wo kwan a ofa so ye na dwuma ano na menti nti obi nso de no obi nso de ne se ode bible beto ne de so oba kwa akwaje na ode twere konkon ato so na ode aye na dwuma ye bubu ye dwere ni nyina ye Atia Nframa den Atia Nframa empe Atia Nframa de mekase woni achiwade se mekase mani frede mahu se Atia Nframa mpese ya na meboa ne o mpe ne se obeka asem na obesoso so ono ne de no o kire chinye ade asuman ne kire ewo na brabom no ade ba akwa mahu ne hu no na mekase suman no ye kita no mahu mfomso bi wo ne ho a na metwa nkontompo ono ode a won pene se o sitire so no o ka asema wo challenge no eno de won pesa ade no e compose you say obi obeje Atia Nframa be du Bredi asese o ba Bredi ebe ya amamre anase obeye amane bi ewo ho
ana wogye na no ane se wagye no wogye na anya se wagye no 7 preduasa on se asuo bia wone panyini a wote ne kobum saa nso na baby a wokwaje no yese wokwaje aboa ana wokwaje obi bana se wo su asa wode ne kwa akoma no wonfa ne nka ofie enti sa wokwaje suman afiri obi ho a afeso a eyesa wode ne kɔ Kwagyei krom no oji suman afiri ho a fena no hia wode ne kɔ ma ne kodidi afena no ahia omoye omamamre ana omodi omafa hyekase no obi obaje Nframa ne bia de ne bɛkɔ akoma suman na aduane adi ɛna enyame na nam ho nko a baby agalawu a yekɔgye no afeso kura na wode galawu ne nso bɛkɔ amana kodidi nti enya sɛme na nam ho nko a na sɛ Atia Nframa ne nko a na saa amamre ne wo ho ti Atia Nframa no ye konfo wo ye sɔfo wo ye hwan se wakɔgye ne nko a de wokɔ a nhyehyɛ no nso mo ka kyerɛ nya so mo de sieo ti afe ne so na omo ma mpanyifo na aduane adi a nso wode ne bɛkɔ na ɔno ɔma kodidi abo. Okay. Se wudi wani fi wudi wani bubu anasa wona nanamo aka kyerɛ nipa dodo sen na aba wona so abɛsere Atia Nframa afiri maame Atia Nframa ne de nipa aba me nanamo na so no mintimi nkan se me nana Kwagyei ne kura ma mfama ni amehu no na afiri me nana Kwagyei pen so na omatu Atia Nframa besi me nana kofi ankoma koso nti Atia Nframa de edi mani bu a omo matu no omo brem ba mpem mienu kra adwuma Atia Nframa be yama fancy efie ofiri mu no saa no be yama bonte so ni ana saa no obeye enya saa no obeye anka nipa bebre ehwehwe Atia Nframa akira kwan metu no enfam se Atia Nframa wo me nanam nkyɛn nko ana obo omo wo afoforo kra amamuhu se obetimi aye aboro so jo ofie no ono ana nkofo agye ne na ana se ono ana nkofo agye no enti obi ukwa fasha we Atia Nframa ba we Atia Nframa ba we Atia Nframa ba otimi bo obi so at the same time obetimi aba wo so me ne wuti a me kasa bi asem bi besi a obetimi aba me so abeka a kyerɛ me na me so bi wo me so ebi wo me so a na ye ti wo no abaye nyina ye so abom se bi a me de ne ba na se bi a me suman ne pese wo twen wo de a obetimi atwen wo de na ma ne de na si ena enye mpempi so se me ye conform suman wo me so wo de asi a me so me de asi ente sa ne ye yetimi kwa afa hye wo baabi ebi a me meta no besi nso Atia Nframa be de ebesi ente wo suman no pen bebra na se wo ogro Nframa magro de a eno agro ne ye o magro ente ye se o musi omo nyina besi ente ye wo Atia agro ye wo suman fo blafo na agro eye Atia Nframa magro ho ene ye wota no gro ho tano no eso omo ene o masa ene Atia Nframa mo so eso omo ne o masa ne o mo twene o mo bo enti se afeso na se ba Bredi expect se ablafo anyi no mbebo mo ensiso no mbesiso ho no me pa show wada omo gro sa Atia Nframa magro ne wo ho sa Atia Nframa magro no eye kwasiada o pe Atia Nframa magro pa da omo de ma o maduane di eye kwasiada ade wo de akwasi me pa show eno de amamra omo ye no omo ye ne kwasiada onso omo wo bosompanyi wo ho ti bosompanyi no amamra ne totoaso ansana suman brafo ne mo de no ebewie da etwato omo de etwato amom saa na Bredi omo ye no e ba Atia Nframa wo de akwasi Atia Nframa de ne din dɔɔso odi abayifo wura ma dodo okunu atipatonwo ntini din no edɔɔso a ono ana sa boda ntanana me pa so ono a gare so bo no we besingu no ho ne ade pa so ono a ba so ye omu dodo ye wo mu ahodo bi bebrana ye wo mu bebre obi die ba oba wi besin obi di so die ba nsana ne dɔɔto na hu se onom eno sa na obi gina nkyɛn a ebi a wo hu mu nsonsonye ena obi won so on se watute gare ne Atia Nframa no ebetima ba se gare no ebetwa bese ebi won so a enam se gare ne wo no so nti na Atia Nframa ne so ba o twa bese ana so o we bese na so obi gina nkyɛn a obeka se ebi a gare na abetre ti eba sa Atia Nframa no so ebi a obenom de oto ne nsa no aha na obi nso de obehu na no chance wo saa na o wo so ne ti bi nso de eno so ye Atia Nframa no ade ntia
eno no se ye wo mu ahodo bebree nti mo ho de ne ye de ye ho de ne de ukotu a me ne egumu nsonsonye bebree obi de ba kora na etimi tena no so be na awotwe na wosom ne nkodae me na namo de etimi tena wo so na awotwe mienu na suma ne nkodae ono so onidi wonum nsuo enya sa bia suman ne be ha no no onte kom nso eno ne sa na be mo hu se bosom no abatire so ampa se na wo ka se obi wo ha oba wo we besen na no tine nsuo ni ade no ni nyina afiri Bredi ni nyina afiri Bredi ni nyina ye Atia Nframa ni nyina ye Atia Nframa enti eno na ye ni nuan ma na sa ya na odi rough obi so on di rough suman de 7 pradu asa suman timi ma emedi rough eye suman no ne su ene ne banya owom sa na suman ne tie tano sitira se woba na ote se Atia Nframa se wu se ye tano enti suman bia woni su ene ne banya wode ba na yire so ai for yesu de yenye wure Atia Nframa fie de se de enti ase bia yesu mebisa na yesu bisa na wo hu ti yenye twe prende de enti ase bia se yebisa na yehu na wadaroma obi o ha bo so se Atia Nframa aba no so no kasa ni etwa na interview ni ade no kresa 7 pradu asa ma me metimi kasantia obi akom eson obi asu ene na akoma ene ekura no yesi batakaria do so amaye hu kramo papa mani Fredi de me nananom Kwagyei shase wanfa sade na anshase tane yete se ayetete kura na sabi nananom amamre ene amane ne yeye eti mutimi sere ne eyese nananom ye no ne wo ya nananom ene o ahwefo beje wadi na yese wo ye se suman no aba akomu ene ye twa ne mfonyini di akotomu di a ene ne gina na se me hu se suman asitire ne ye bi se suman ne ho aba kosama ankasa de me hu bida ene ye Atia Nframa side ene de me hu bida se Atia Nframa asitire ono ankasa te wono ye ne interview me ne hu bida na se ne me hu ne se agoro mu omutumi twa ne video e de kotum ene de me hu mpre bebre okay na se sisian bibia ba mofuma mosere ne ade ebia opese ofa obakra na mutimi kwasere se akra de mani nko school wi omote ase nzi we se no se me yehwe se omosere ombete ase na ma me medi ka kan no se ene untimi kasantia obi esumaye kita no ana se obi anamotu a wonam so wo free Atia Nframa fie nti na ma me bisa se efa ne se wukita Atia Nframa na opese utwa no nipa na ankasa be ye bosom ne interview a ebi obetima afre ne konfo ne betima afre ne kunu no agya wadaworo ma sei na mepese me yewo se suman na ebi obeti ase wa amamre ne amane a obekire wo se konfo ne nyema no se wutimi ye na pade enko ade a wutimi ma na ho kwan emma wutwa no okay ya te hwana se na ekire ya adwonso kakra Atia Nframa epe yeme hwe se bia edom woni nchen no wodi atam na wo sere ne ade what if say ebia assembly ato na bia wo kan wa kan serious a ekire say ye nokra na eye nokre Atia Nframa sane osika ne nsomfa no waye ne ho ngroda abosom osi ne wo kan asem a ansa na obeka asem ne bia no ode ye ngroda ono no opedom nti wosi a obehu senkura nipadom edi nachi oye bosom bia obie ne kwan mu a nipadodo na ba ne nchen enti wo kan asem bia wo kan no ngroda se wote ho na se wo ye wadwe se suman wo kan asem o wode di agro nti no mafa na agro a wote ho a na asem na si wo ne fie wan kan esudi kan owo so o me so amamre mu amanie mu wo fie me ka so bi obi wo fie de wontimi nkante se bi abontenzo ni na obi etimi abetu afirimo ene wa betena wo so wo ka me pa enti se meme ti anu me se na bia Atia Nframa aba de na meme hu se wa ba atam didie nko ana nya atam didie nko a
ono wodi kan ya ba obehu se obo Kwagyei ni din e ma hu se ono na aba no obedi kan tiam abo Kwagyei din no hu se Atia Nframa na abatiri nti se me ko baabi na se obi Atia Nframa aba no amo Kwagyei din a onya Atia Nframa eno de mentimi enkyere baabi ya nipa ne Kwagyei no ebia na nipa ne ko sirem na Kwagyei no ene ye wo baabi a yetu Atia Nframa sirem nyina se ye gye Nframa wo ho enti obi wo ho a no ama me nana mo nkyɛn eno nkyere se ne suma yasi nya Nframa ene obi wo ho a medi kan akasa nso meka se nipa wodi kan de Atia Nframa ba ye Kwagyei na wokɔ eyeduodu ho a e master me Kwagyei ntitiye wɔ ne nsɛm a ɔmo so etu Nframa ne bi enti ebia no a Kwagyei ne wɔ me nana mo ho no Kwagyei ne wɔ akuma enti akuma so yetu Atia Nframa akuma ne so omutu bi eyeduodu ho omutu bi ene se baby bebre nti ade nti na Bredi nkwa na edu afi bia omode omu nyina aba se Bredi no sa wo Kwagyei ne ho nko ade a eye sa wo de ne kɔ ho ena sa wo Kwagyei ne duodu on so a eno so ono so hya ne fa wo de ne bɛkɔ baby a wo Kwagyei no no ɛhɔ na eye sa wo de ne kɔ baby a wo Kwagyei no sa wo Kwagyei ne wo me nanam ho a afe ne so a wo de ne bɛkɔ me nanam ho na wakɔye na mamre e ama no what rate Atia Nframa when say Atia Nframa from fienti me pese me bisa sa asem bi Atia Nframa yo obi a opensa oba wa se o would be family nsa de nka fafa me yere opesen sam neka utumu okọ yeso okọ sports ni sports ni ade ye no kre Atia Nframa no aye obi a ono openi di oye sumanya anigye wonani so ena ensa no opensa ena me hu se Atia Nframa anom nsa omo se Atia Nframa opensa no onom nsa nya ama ne konfo ansa na Atia Nframa be nom nsa obegya ama ne konfo na bi a konfo na fom wotimi koba ekwaje nsa nyina obetimi akoba wo ye ba wura otimi ba bowura ho ebi a ebefa wo nsa kora winne sunu ene se suman na asitre eti se bi a ansa na okwa akoda na nsa na ebi a omudi na chi no aka akire konfo ne se bi Atia Nframa akwaje nsa wa ha na bi a konfo ne de ko se ye nipa ne pese wo de che konfo na eno de wo de ache no so obegye ne sika nso konfo na ankasa betua de ama no Atia Nframa wo emotia na Atia Nframa ne sunu ne ban na ankasa no wanya bosoma waye ne ho motia waye ne ho bosom nti ne sunu ne ban ne de waye ne ho adane nti Atia Nframa na ankasa wontimi nkyere ne sunu ne ban ankasa poten etomre bia okasa se motia kasa tomre bi nso a wotimi hu se okasa se sumanya ankasa nti Atia Nframa ne de na meka se yesa ne mra ne bebre nti Atia Nframa na ankasa ye ne sunu ne ban na ankasa no odanso Atia Nframa enkomo ena ye ne komfobaa afia ehwetwe nkomo ewo eho no eho ena nkofo tu Atia Nframa ne nana ne kofa Atia Nframa bae tina de enti ase na sese twipre no ye ne hwetwe ho enkomo aha ene de ye ene enkomo no ye de besi reso seda sene no de wonti ase bi o de jegu ho fama ye ye twipre na ye tumi ebisa no e de amam yakram What's the dinosaur? Open so about dinosaur. Open roofing tiles, papa. Now they are poor dinosaur, they are jack. Hey, baby, back open and make come for the amount. And one is Marfo Ventures. Say Marfo Ventures, ya kwako for stone coated metal roofing tiles. Papa, I need board platform. Edia Pro. Jack, you crow from adjacent air prime cars. BB, I'll bet to me a free 0244 8703 01.